Ashafo ne adofo mi mo bibia kwa ba de ba emergency Ghana TV. Eso ne nsa so ba be hyemu e wa ha bim ne nso nkomo wo hono mu papa ne nkomo ne de eye update. Na no ada abrante bi ba fidium ha se oni obi ayen hyehye se okwa akoto pragia e de ho akoje asase ama hye se obi e wa abusua nim nipa na abusua nim sori ti ai se nya ade a obepene ama ye frɛ nipa no ene ne ye bisebisa ne nsemisa bi ma ono a hye bo se adechi a obeba fidiem ha se na afi nsembisa na omu bi sa ano no wayi ano anase ono so na ni nkyeremu owo no ode atudwa ene ode ose ayoyo ma wa bepie mu wa ha se yen semre yen kone nkonkoti ono so ni nkyeremu owo ede tudwa na afi ye ba ne aka achi no so na mde aba bedan na afi won so adwen hye kakra wo no de to comment section ho no yen kone afi yen konkwaje asem ni mu nkyeremu embra sisia aja ho to say achom hoye ohoye what did madidi udidi ai o me ba na meto Burkina manum Burkina sisi udi bofruit ka ho bofruit kan ba menum Burkina me okay milk wom milk dia milk biwom nte I fine okay jo another wo be bon komo bi opanyini woni no pachan friend say na mfrema onu ni pachan okay kwadu a wo tia no bonu tiawa na feminti opanyini na no asem pacho me do ne maame sase ama ne maame na semento asase no de menno kan ya ma wa semento pradia ma no de me to pradia ne ma no ana wase ya ankasan yede enkoye pipes yede ba obesan te ya kwa na ya se o ma sovia waye na sase juma wase wani sovia bia ya ankasan kope sovia na enkoye mbra na nkrofo a wo ho nyina minimum wo area ho na motete ho moto na sase asifie wo ho no obia ni ho a wano na akoye pepa ma no omoa na akoye pipes ne ba ya na waye dai wa wasan ma mo nti ya nkope sovia ni na enkoye pipes mbra ana me so ya kwa fere sovia ni baaye akwakira na asase no adata nkwa na de moto no ma na be 2 weeks time nti ya kwa fere sovia ni baaye kira na asase na no koshinu sovia ni ka kira se gise de 150 million kama ame no ho ansa na waye pepes ne maye na se da bi ya ne ma ame na nka ne sa se ya nsa fa sika nka ho de me de ya ni wan sira ya de ya de be so ana wase sa de ya nkonko hu ma ame no no ba ko hu ma ame no na ya nsa nhia to anu ko hu ma ame no yaso ko maame no ho maame no ma ya hu se asase ne ye ne dia anya obia de wano na ne maame owu ade agya no wani obia wane no bere ebe twa asase ne manso nti asase ne ye ne dia since wade asase ne maame do wo ho obia pai magu obia mpai maame nti me so saa na asase ne ye ne dia nti na waye de asase no me mete so obia be bom labare bia okay kwadu a wotia papai eye de hi kodu ametia papa ne ya se papa no me ye wi a me koye pepese no sovia ni na ante ase se wade asase be man no wakofra papa wi abona amane se ne maame asase no obi ne maame aton ma obi nti wombre na ntena se na nka asam no te papa ne baaye me nim de wano no ne maame ko kaaye first day ya siya no ne yire wo ho ya siya ya de asam no be to ho ma papa ne se na wakọ ne maame ho ne maame ye no nti wano ku ade yantwa asam no so ana sovia ni na ente ase se dabi nti na papa ye de ko ase mu ntwa asam no so yantwa asam no so okay na wano de wakọ ne se na ne maame keka ye no ma no wano de wante ase nte nka wano ku ade a yantwa so ana sovia ni se dabi ente sa wano obehu kwan a obefa so a yebeka asam no nto ho akire ana wasa koye na menim kwan a mefa so kokan ya maame ne de pepesa ye de man no ama omo ansa na mo frɛ ya yesa hie wo o mo fie ho atenase ya tenase ne na mo se asase no maame ne se wan fa asase ne nyina maye wade asase ne half na be maye na se half do be maye se sai eno ye bra sovia ne kan asase ne wie na chi ansa na mo saka pepese ne wo maame ne nsam no ansa na mo de saa ayini de kire se o mo gise o mo twa asase ne half na maye saa na ne maame kan ye na se saa half de ye de ente ase saase na me do so no aye 1.5 na ba maame ne de yede ade ya maame me so me na me do asa minima saase na no nyina nti ade nti na akoba se me no ka saase na sambe wi a akoba se yom sa mam half de me mpe nti gise me yede me gi full no amu so amu maame saase no amu fa me sika maame so a amu mpe ne me de amu ko adwo so police station
omo ko ka asam no police ni kan omo say date ade chen omo ko omo san ko pa cho sa say date ya ko police for na omo ye den a omo kire de a omo de sika no beba ana omo beba be to ya kana na say omo beba be hu say omo de asase no be man ya na say ayi no omo be date ni so na omo ko na omo say opanyin no police station hobi hobby okay na na yere ni ho eti dey na opese wo ye ka kire no na fe me nko ne nchen na misa no wo ka bibi na se wonti ase no we ye no de wo pese wo ye no ka kire no sisi ya no wa mpese wa de asase no be mama wanu wakwaje moto no wona ma me ho akura moto na wanu moto no ma me nya ne tie se moto no wono ho wanu na hweso wanu ne yi na hweso moto no sisi ya yi enti wa mpese wa de asase no be wanu so wa wantu ya moto mama wampese ade moto no be mame wamfa me sika be mame intina wo pe intina me de aba se munji me sika mame sa wamfa me saase ne mame a wamfa me sika na mame agigi dem na won hwe opanyin nanim na won ne nkasa sa wamfa me saase ne mame a fa me sika mame opanyin wato ama o ni me krom hene chiame anabwachi okay yakopo isano said the Bia said she was saying who said the Messia Casa. I know my name so kakra the woman say me mammy we are driving okay the one when they were friend me say memra na asasi bia e wo yenko na yenko hwe wa yemre na metam ne tra kem and the ko asasi so kwani adudu amoloba I was asking so. No, say menton. I mean, function. I'm so. I will be brass as to be any fresh head, and all brass as and so say. Oh, she I na yan come once them. So, pa. Near Tonama. Cause, meeting free nipple brass as in a cheap and cotton and me qua. Only motion. It's whom I'm in a catcher of assassin who I walk watching on tongue. And I said, on Tom, the anina was soon an assassin. Was assassin to assassin. No fire day, Pacho. Me function. No me family bra. Okay. And I'm in a man, no, my mouth to say. Oh, a Monday a dorsal, but me and Cassam to Swinsia. Okay. As a pair dorsal, meet me for me pet and Niboni and Tiamini. Papa will cry there. The Samico minimum of that. Okay. Or that's as so minimum that. Pay dear, you're driving your from a car. Pay them who no for car from my minister. I didn't hear. You know, yes, I said, I'm crying my. Nisum to 1 hour, $1 pana. Neighbor said, I'm seeing who know me who say, I am no young point. Some who be a manager. Okay, Banzo she had to cock out your friend. Oh, that meant to pass something. I know when I woke up at Jesse and talk what 2 hours, bet me a friend. I'm say I done for the so far so I don't know. Eba se me ma me kan no na me ka che me ma me se we de mesel ma esa se me ntimi free bla na chi nyanti je bla ne number e ma me na me friend ne yehia ne ka sase na sem ntina me ni ho na yes se de o se me ko to asase me ma wa ye me de ti na me de ahwe no cause ono no before no obi yare a on na ahwe kwatena ni pam to ese me pe obi a obetra no na metwa ne ka se be ya obehwe na mama yakopim se ja e bia na awurade adom ne ho atona na se ne ho atona na ne nyina wo awurade nsem ti be ko fe so bi oye ya sase ho adwuma maye no na mka chen se mpara cho ba bia o twa sase na koduro no e pese e ko ba bi na okoton okotwatwa mama na meton na obi aba so obeto enti wona wo kofre surveyor de bedia no surveyor no anase papa ne kofa surveyor no mum de ho de we asemu de menim hobi said on wo bo ne charge so no kofre surveyor no na meni ho enti wo kofre surveyor so be hwe ma me na sase ne ma me eti me kwaye no me cheche no si no me ma won ton asase no na bla bi ase wa top praja ma me se ma woton abekwa koya kasakasa bebre ntino twan ne ko hu ma me na munhia na monkamfa yie entu yie okay nam so ene amate ti me ko sovia no na me ni didi ko ma na me ka chen se ene sa nipa no ho wa se tola so tola de minimu no eti no ma ye hia na betibla na nim na bla na frɛ tola yi okay ka chen se pa chewo asase no maame ne ba na ba ti me nfa no ba ma maame ne ba no no nkasa na
na bless fama no na jode ma na so bla tola eye mi o wuni me but e bia ye nse na media me hu etino edo nyina ma ye hia na ya nya adwodwa to a ti trasia ye hia ya ye didi nkomo na osi ni nue na do asase so na so be dia mi nim no da but odi mi no pa ti se no asase ma so atopra ja mama no awose ye ko ni ye ko hwe ma me ka se me koton na so bi anse on pin chense o ho obi edi ka ba ho ya ho asem okay me pese be ya yi no esa se o na adoso no me mfa wakin kwa ya de boni bi antia wo e ko ba ne sa na me nu wani ni yi ne trans ye bo na bi se mpa cho ma me ka se obeton na asase da koto pragia no wo ko su asase no munya do wo sen na de to pragia no ble no wo su ni ko su nesi se ye ko ye kota prot ne nu pragensi kana ahifa na maame no okofes kan dia soso ama wa na so pragensi ka okay bako ye before na ye trans no papa we na adwe se on titwi on tikasa sa me na me ka kire wo ade no ye kire se on titwi ye kwa se o mu na o mte ben eti se yebusa kwa so a na o ka ni ko kasa kire blay na bla no so eka o yes sir me yes because I kasa bia na me hu se me nua no bebia kasa kon nya no kura kon so ana me kire se man kan sa kan shi ana me kan ekuru kasa kire no nti wan ka twi wo hoda ma ka twi wo ho pa tambia me adu se wade o mo de kasa na ma me adu se o mo de kasa na ma me se me ya sam ni na me nua ne se me kasa me de twi na kasa e mo se wano no e kasa na wako kasa e ko bebia enya no kura na me ka kire se David enya sa na tie na me de nukuru mkasa no na ka kira no se nya sa na tie man kan sa o na te ho pambusha no me de se ne mo nkuru kasa de amement okay so na usika so won ka twi da menti no so yes start asem no on ka twi ba menti se ya hia hai o de me na me ne ma me ti hoyi me te kasa bi e ka me kasa me ka na bia ma me so te na bia ubusan se na me ka se kase se entwe yi se denti pa na enti no emre ba na mka se sa na tie dia ma yenko wusu susu asasa ma yenko ne yenko susu asasa no eti no kra ma yiri ene proof se mo kana tie se nya dwade yenko ne yenko susu asasa ne yenko asasa no value asani plagia na asem no ya je atu sabre na no ma me edi nkomo ana o ma me ka asen kire wo be kwa na ma me ka kire me se asase no okaso beton bi odi atop plagia na me ni wo ti bi ka kire se na beton bi a obi a ka kire me se me nkoton ade na unya abotre ma me ma ansa na why sa ade no se wo si sen na beton na so beton half ko be man half am se ni sa na tire dia ma me nko na me nko from na me ne omu emra wo ho na de ese wo kan waka etimi record no why na record no okay say na wo kan wo say eti esia ya me yesa me ba kire omu se omu ntie recording no anto se be come na me aga se anim se mu koye ene ye koye okay me ono omu mienu ene sovia no ente na me yiri kan wo ne koye ne trust ne busa ma me se sasa so no e ka se me ton no wa no ba se wa kwa krata abrem se mintim minima sasa na no de man se wo no ma me ankasa sasa woni mu ano ma me wo se ya twetwa bia tonton sa yes asasa ndi da ho ya twa ton a na eyese na mo twetwa se ya ton se ya da ka dia ni kwa ba buru be template to kra okay enti anya bi ase template kwa na mu ton bi onim se ye ton one plot ma ni pass mesi ye ton one plot ma we enti bi out of 10 na ka two plots ne da ho se otie me ma me no wa epani it was it odama se doso eti wo do ye no na wo se obeton na ba eti bi kache se fa wo number bra na me no nhia na yenko susu na de yesi ye na ye na ba na so se obeton na sase de age pragas makoto praga na bro mi wa na bra na woni ho ana na mi ni ho me se me kokwan so nti bi asa nkomodie ne ko so no na woni ho tare na wonye ne ono ne kanini se me nyini ni se me ma me se won fa praga me no e me fa sase
na asase no dodo say no so ode ma no je odo so no a ni nyina na value asase no value asase na tana okoto praga na ble no enti o pese o kire say o ma me ankasa on top praga maji asase and we say we catch us obema half o ma me ne catch us obema half maame wankasa ankyira me embetwa ntoro bia ankyira me se o maame si asase na me doso no wadika be kyira me da na wakyira me sapon na waye teacher ni a wakyira de wa mampono wano wo ho da de me sapon na nam ho ana wakyira se one de ne firi tom we awo nana nkyan ho nana fie ni nkyan ho gate tom na si ho no esi me sie ni tom we ade ko si na sie ni ko ne sapon mu busia dia bebia na kubeni si na mo susu asase ko du enye ho ai wan ne ko susu kire o bebia yesa wo dokodru ai ni sa wotra ehwa maame na kire me na asase na no maame na ankasa enne nante ba afunu ho abe kire me asase na no okay nti wan kaso obema ofa dabi eda na ko kire asase na no na wo na me kire se sapon na wo ya teacher ni ehwa oye teacher ni obisa se be me se da nim ni fie be omo so wo ambushia no so wo sase a woni we mu na yehye so eje baby ampompo so na kodru no se o ma me age atum se waje praga wo be me ho praga de wo so waje praga wo no sa ewe praga no we praga de wo me ma me ho na asase no so mu ye ne de mu de ma be me ya na yo we de wada ruma asase nya de edisi asase ne da ho emira ye si afoforo na ye ka ho asem no am ka je se maame se obe mo half no la ye ti wona ka je se mo mpa obi aba so obeto na ye nti musika emfa mo no se be ye de asundue baba la ye si on the problem bi ani ho tola uji tum se ope half osi me nje half ye me ni maame na nka se half asam ntini me aba tina hva na ka se waje half wachon to se waje ba mama tro we da me sro me partner Say, you see, me pese me ye we beka we anka na we anka so come here asembi wo ho a na obeka na waka o ka wi asembi ho abeyira ma adwene mentimi nkan enka sa asam no tie sa na ye koshi a ho a na ye ka sa oyeye anu o ye say wo se me ka sem ba ho a me nyina ho no nya no me nyina ha se bia me ka sa na matwen na jack nwe sa na te anambo o ka ba ko no aka ba ko emra me ye sa de ne ma no wie ye na be ka no no aka kire blai na bra na ka kire me na me say adent mi busa blai adan won titwi ana se me bese be kwa anwan se de won kan o etiro se wonum se half plot no wo mo mpe either say almost say most moji de mo pen mo kan mo se sa mo fast asase ne ma de ye gi aprade ya no ya mpe half ne pe full sika asase ne nyina de ye do no mo hono asase ne nyina na ye say asase one plot mo to ne say be sia say ya sia just be sia say ya say a level a 1.5 but the hona ko yet say slowly kakra be sia asase and 1.5 billion 150,000 one plot will be seen say no obi wo ha wanu so ton asase wanu fie na meti me ba ha no wanu fie na meti wanu so ton asase obi san se pe betuma friends si na nka wanu confirm me dia me no enka beto waton asase ma obi waton 40,000 ma obi ma me hu full plot da ho si ya asase ibu wo ho amani wo ho maybe san wo fie ho o permit ma afreno na wo buso no so to asase wo ho me aka sa me to asase ni bi na ejuso be say ya na asase 150,000 measure kra broza 1.5 ejuso mention kra 1.5 no enti me bo say wono mo se pragiano omo mpa asase ne fa no pragiano so gusu ye adwuma mom e ba sase yesese ende mama me pache wo srawa wadawruma asase won the dos wo dos minute nitinya won so bia me ka bibia nkere ne da ani die ni obu a me wo me maame dia ma ne se won no didi so te se dia me maame na ankasa
ɛna ɛdɔ so didie ɔte sɛ maame ka so ɔdɔ didie o mama me bigi ɔhwɛ no ɛhɔ no deɛ wɔne me maame ntɛm asɛm a nti saa na ɛsɛ ɔte asase ne deɛ no so yɛ ɔno maame ntɛm nkɔmɔ ti asase no yɛ wɔ papa akyɛwadeɛ ɛnyɛ family dia maame kyɛwadeɛ a ɛno nti na sɛ ɔkɔsi dan si ɔba asase so na asɛ yɛ yi a wɔntimi wɔnsɛntimi nka no ɛno no nti sɛ agya wadwen yɛ sɛ ne papa ne sɛ mode sika no bɛma wɔ no sɛ sɛ ɔse half no ɔmpa probi ma no mɛtɔ ɛfa to pra gya sika to bo wo ma meka sa yɛhyia no meka kyerɛ panipa bra na meyɛ nyinaa yɛnkɔ na ɔmde ɔbɛda akɔpɛ nipa so ɔmɛtɔ ɛnam sɛ sane ɔnya metrɛ yɛbɛtɔ ne atɔ no pra gya ama no yàtọ̀ jí sika ní wà bánkì náà akọ̀tọ̀ ní yẹn twẹ́n na wọ́n máa mi na sí wọ́n ní obi a wọ́hwẹ́ no wọ́n ní ba wọ́n sí wọ́n ní ba wọ́n sí wọ́n kura ni wọ́n nyɛ ne ba wọ́n máa mi tẹ̀ àṣẹ sẹ́ wọ́n nyɛ ne ba wọ́n máa mi sí wọ́n nyɛ ne ba wọ́n sí wọ́n yà wọ́n máa mi wù ní kò wù wọ́ Lagos ẹ̀na wọ́n wù jáàmù wọ̀ hɔ ẹ̀na wọ́n fa mu bá yẹ ẹ̀na mi wọ̀ hɔ na mi nim wọ́n máa mi na ká yẹ wọ́n nyɛ ne ba nti wọ́n no pɛdi yɛ na wọ́ yɛ nti asase ne maame na yɛ dɛ ɛna ewu di asase ne gyaa no wɔn ne maame ne ba ne ka chiro sana o ma me ka e na wo ha na ni ma wo no wo de sane ma video no wa ya sene ma o ti video no mu ma e se mo ma me ka che no video on kan nyina na ye ntie dia na ma me ka ano de o ka je ni sister akọ wa Nigeria e na owu ye na okofa ni fere oba hwe no na nya ne ba no nti wa no ne ba ye ba ko aye ge ne ba wa no nya fine apage na odi man na no kwa no owu a odi be ja no na asase kwa na de kwa no kwa no o ye ne dia enya obi a dia obesa tonga adi onfa no ho o kan ni nyina aja ma me kan ni nyina sese page no we o na me ho oje se what de ko what ya na se wase ye ne dia na ono akoto afiri ne papa wo de ko what ya na se wase ye ne dia na ono akoto afiri ne papa wo da bi da bi anti na onti e kina ase no bi da bi anti na onti e kina ase no ono ne papa ketu ani wase ne dia da bi da bi tie ni kombo no tie de o chira mu papa keto ni we ono so de anim se ento asase no to ni pa me papa keto me de ye ne dia nte ye ne dia o so de anim dia o de si bia no a o so de anim ono de anim e kwato asase no te de ko ba nyina ono so gina e gina de te ka ye bo nyina e tende mele jesika e wo he wa ho se woni erke na gina so se manen fa asase ne maye woni erke na kase manen fa asase ne maye aja pragia no we o pragia ni e wo me maame ho e wo ho ye de no dia wona de bre no se na me de TV asem de wo baka TV asem na no ma ye de man e dia de na ya pragia no we e wo maame ho se wo no ho awo brai ho ne yiro ho mo ne to maame sana maame ka tire ntimi chontro se ni wo pragia na ni e ho nti e we ya me obi odi adwuma wo ne ho se so dia ma obi odi ye adwuma na se susu ampa se enai obi ko banka kwaji sika ehwe no ka no pragia no so ye adwuma asase a omumpa no so omunsan kai esese sembe ni me pa che wo wadaru ma me nua fefe we de nya system che asase no blai me de me no eye papa just sabi me kunu ni na me gira na chi nti unim se de okunu ye nenye me pa che o ma me nkasa kakra da bi se me hu se unim se de o ye nenye enye se nya kire se o ka kire blai se ukura ka se bla tole o ka se asase na fe do pefu enti na first no so per half wase half no tu me jitu mu se wo kwa be me jitu ma ga sam ne ba ha me jitu ma ga sam ne ba ha hana jitum me jitu ma ga me ga sam ne ba ha obi agintum ne tola no ne erk efra ne bra se wona woni ne bane erk no woni bane erk na frau ma wajinam erk ne na yo bia wajinam ma erk ne na ko fe de o ma me am didi wa tem pamu emfa pepe na ma na ye boa ye kwa o ma me kan sa wonu na kan se o ba wa foko wa ji ko na o ba na oton frede ya fa ho be o to na sa to na ta ya fa ho be dia aye ne dia ma me na uwa ja fa ho be ene ma me na uwa ja na sa se ne Islam e ka cho so ma me se de no ya obi tong na de na fa untimi
yɛnim asɛm ti na bɛdu ana yɛnim asɛm anka yɛ mɛdu asase yɛ abusua ne deɛ ada na yɛ abusua deɛ ma bɔ dam me da wuram me ba na sundwe sɛ ka wo me no yɛ trase ne bɛ kana sundwe ka nti na sundwe ka ne yɛ deɛ hin sɛ wo yɛ nam ka kyerɛ sɛ asase no wasusu osun susu yi yɛsi yɛn susu yɛ deɛ ni geja yɛ 1.5 saa na na wo deɛ na kotoponi wana kwata kanyame so na pepa na yɛ ne yɛ bra no sɛ na wɔ so pepa na yɛ ma wo sɛ na wɔ so ne deɛ me ka fa bɛ to wo ka kyerɛ me sɛ me se man susu yɛ me no boa ayɛ kan yɛ fra no so ma ne ma ɔso ma ha me ba alike anim me ma mi anim sɛ sɛ yɛmpɛ solution no ɛkwan bɛn na yɛ bɛ pɛ sika na so de plug ama no yo no matter pragia na mana na mo de sika ne bɛma no ɛgye sika ka yɛ bɔ no nyinaa yɛ bɔ no yɛ ka yɛ bɔ no yɛ mele ɛgye obi ansoma yɛ hɔ o ma me na soma yɛ o ma me na soma yɛ o ma me na se yɛ ntambra yɛ me so me ndam dem nsɔre film kata so ntitimi me mo wure se me pese me top na de kɔma na ka kyerɛ sɛ o ma ma asase o ma me na se yɛ yɛn ka nyame no korɛ sɛ o ma me ba no hɔ bia wase woni obi a ɔhwɛ no nti wasisa nyame tɔ wasisa pipa ro pia water Roberts no ansa na ɔkɔtɔ koko anom nti me kɔ bia ma ne sika sɛ reje de kura se me fa 20 million bra no na me kɔɛ no ma ma ne sika man 3 million pɛ so ma me tambia me kɔ no ma 100 ni nyina me de kyɛ da me ba nyina me de kyɛ da no a ni nyina ya me kɔ de ma no me ba prosper me ba ɔde asase ne ma wɔn mo dɔ so ne ade nyina na woni hɔ ana na wɔ hɔ me wɔ hɔ ɔde asase ne ma no na wɔ hɔ ɔde hyɛ ne nsa deɛ no kreni ɔde pragia ne bra wo ma me na wɔ hɔ ɔde bra no mini hɔ ade na wopɛ sɛ sɛ yi wo bɛsi mfimfini na asɛm yɛ hɔnyan me ma me na de me kɔ sɛ yɛn kɔ na yɛn me kɔ to asase no o ma me onya mfie sɛ no me yɛn kasa sɛ a me ti wɔ deɛ me o 59 years okay ti me ma me nhu ne mfie na yɛ no kura sɛ me pɛ no kura bi a baatan no ɛyɛ me ma me nua no na ne ti bi o mti na me bɛbɔ ɛ no kura sɛ ma me no na sene mu ba no ani sɛ me ma me enua ketewa no me ma me wo me no me ba da bi yɛ ɛno na me pɛ ɔno na me ma me eti sɛ nyɛ sɛ me ma me ka sɛ me ma me ni a na me ni me ma me me kyɛ sɛ obeso kyɛ sɛ nya bi we na kyerɛ ne sɛ anya me ma me na kyerɛ sɛ me ma me ni ma me wo ya ɛho kwa de na me nim sɛ me ma me ni from nya ɔno nsɛm na ma wɔ saa okay ɛyɛ sese no pragia no ye ebrebe mu na mo be di sika be bankofo yi mama ɔmo sɛ maame no esa sɛ mi woni sika ɔno yɛ so beton na asase da to pragia ni ntino sɛ mi sɛ ye beton asase no yɛ da to pragia na ma no eno maame ne nka ne sa kasa asɛm no ne ka no ene de nkasɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛka ne twa ne tia no ma me nka we na me fa nya asɛm bisa aja amranti sɛ ɔno maame anante akyɛ na odomu a na dɔ no so ekɔ wiese ya na kyɛ sɛ me ba evangelist me ba video we ho na yes video we ne na sɛ nka mo de ba ha ne yɛte nsɛm o maame no ka eti misra wonya sɛ adwuma na ansa ne abɛhwɛ video mpɛsɛ mehwɛ sɛ de ɔmo kai ɛyɛ atoro anasa yɛ no krenti momfa mra ha sɛ ne yɛnte voice no naima nti ɔmo yɛ ho adwuma no ɔpani wei ɔno no maame asase no wahwɛ so a abedu pempen sɛ agya hima sɛ ɔba bi kura mpo na sɛ sɛbi mpadu asa yɛ tɔn asase no wanya sika ntɔ a anka yɛtɔn wie kura sɛbi o ne besi sika deɛ ɛmmɔ no sɛ nyɛ ɔno kura ne tɔyɛ na abusua no tɔn na asase a ka watena so a ne besi sika deɛ ɛmmɔ no ana aba sɛ kɔtɔ pragia na fa asase no sɛ asase no yɛ sɛ yɛ sɛ nyame adom yɛbɛhunu sɛ asase no ne boɔ no sɛ deɛ kɔba nyina no asase ne boɔ no ɛboro pragia no so enti naima me die mu a anka yɛmisa papa no ɛne tɔla mo papa no sɛn na ɔmo susu sɛ ɔmo gye ɔmo nya ka pragia no ho a ɔmo asase no bɛma wɔn ɔmo bi asase no bɛma ɔmo na yɛmisa ɔmo nso sɛn na papa no yɛ dɛn ɛka mo nso mu sɛn okay na ɔmo nso because sɛ ɛnum kyerɛ sɛ pragia no yɛ saa nneɛma yɛ nyinaa ɛtɔ bi wokɔ gye loan a ɛyɛ no nko wakɔtɔ pragia ɔsi sɛ wodi ne sika ma na
interest ɛwɔ ho nyinaa kɔ si 800 million ɛno ntumi nka nkyɛn sɛ ɔboa because me 800 million bank within 6 months ɛkɔ 1 year 400 million ɛka ho mea nti ne yɛbɛte atwe no ɛmfa asɛ papa bi ama nti yɛmisa papa yi sɛ ɔno na ɔmaame aresa ntesu ato ne tɛkrɛma so okay abrɛwa se ne sɛn ɔne ne mpanimfoɔ ne n'abusua te ɔse ne sɛn ɔnka deɛ ɔmu fii sɛ ɔmode to so a ɛbɛboa ne yɛmi sɛ ɔmo sɛ sei na ɔno so asa ɔmi sɛ mu sɛn na afei yɛhunu deɛ ɛbɛni okay ma video na ready ama menti abrɛwa na num asɛm bia na wo no mu twa atoro ɛhyɛ panyini ano Utama na pai wabu. Wono ma film. Me na kokwe. Ntina na amusu na to. Bi me gidi akwasa na. Eni ya me wura. Piagia na kura me wura. Na do abani no aka. Wo hwem na me wura. Piagia me kwa ko san kla. Na me dia chi. Ke ya so wo tia. Me wo ya papa me yo. Video no. Dia mo wani. Because your kind de no ana ma me kai say we ya me papa me your papa na say kwa bi so no ohunu say abrante enwen asasere ma no enti se pragia no me de ni wo chi asem kwa de nya but wa admit say pragia wo mu okay okay enti aja sign na omo de so pragia no so mama mo be dance asena ma wo no say papa ya kasama atoma kuma so as I say, me nam enyeja. As I start to make say, I make say me koton, but me fanachi tonwa. I am so etia papa. Yeah. Them would want to bonia and kauka them to. Make my yam ton the dada. Okay. I honor the metia say pa. Yeah, na trans na say ye kan. Na ye say sanity dia. First can before crime with the plaga and come mama. Me make say plaga with the abreno. First can be mekan. Okay. Bisan say no kra na say na me ne kasa se bia mpa kakra me ka pragia no ho pachan obo tu sikadi wa mbo sikane di ana mpacho wase yampe kakra wa ndo beto koku num ansa na pradia ni ya juma na de skala mo dia top pragia be no skala pragia no peska me kan okay ana wo si say ya wo dia che wo di agode asase na che wo no ko ade peska bia kan ho biem okay me ba unya kan woti ho na ya kan asama o kan nya sa ma wa dem pesa me bem kakra mama bem hwe emiro wa sam kan ye different oyi ma hwe bi two free me ma be fie e ko na me ma me de dan ma 3 million ode ama han mama what the dan ma say was 3 million de yi bi was million me ensa hey can you be the dan ma han 3 million was an man ko dabonte emiro wa sam ye different kan hu say enne e wo mse wado so wo do so no so wadi di so o mama me ni bidi fine enne ye mfa say nye 450 million eh ye 1.5 plots it is here kadia was say asase no on fine yes emiro wa sam ye different onu wo hunu 10 million kwa wo bu ni sikamu okay enu ti di en kan say nyame nya dum na won fa wo praga sika emma wo na praga ne nkoso nya adwuma ma abrewa no na omon fa ma sa service asase 1.5 de fa 4.5 million 450 million no na ye ba ko pe enu ti nam se ye misa papa no beba aja mama nti o na ye nko esa abre no ko ebre ne de ko emre na ye na ye hia na ti ko fa ye ba ye no na bla na ye di enu ka se omon pesika emla na ye ntwa asem so na mi fa ye omema ye 1.2 1.2 plus 40,000 and say outside 1.5 and what you for 15 and what the 415 ato plagama maame no 450 and 415 415 million okay and the maame no eti me twetwe a wo twetwe 450 million mama say me na fofo ne madam funi na wo kwa kwa japade na me ba be ye no ho we gise me mpilima nya japade bi kura mpem me ba sabi ma ntimi anya no wo ya me ntimi mo na no aduane ntu da me ba say what they work kan no o say gise mo de 120,000 ba be kan ho on fa na sa no ntu on fa ya sika ma say wonum say me ba objection pacho me ba me ma wakasa sisi a say wonum say omum pene so sa enti e be ye ne say
Ani na se be pen plug ya man. Na de wo pragiana kasa na wo de ko wo de pragiana ba di sei. Ande mi ntimi nkyere. Mama pa to tie me. Meba. Mame homa no so kire wadwe na menko. Na dwen nkyere kwa esase no se mo ya mo adwen se mo beton bi ya. Obi so beton sisi a, obi so beton ti wo de e pon a. Mate. Oni pa ko se. Mpacho mate. So baby e da no. Opa kura me ti so ama ne bum. Oba be de be man fofofo. Me na me ka kire wo. De be man say. Adu ya chambers. Adu na botre chambers. Mama, aye chambers asem na ye ka no. What? Yeah. Okay. 03220835818283. Miss Kumasen kan wo ye konkran. Volta region takwa de baby a wadwene ye wo sei. Enkomo ya ye di baby ye gina ni wo ka sei. Misra wo TV ne mra from metenwe Yebeja ho akoye nim 03220835818283. Hello. Bedofu di baby ofrefi. But you say me Gladys me free man so menfi. Oh Gladys yanko. But oyema I say me dey say the way I say me titi ane dey. Enkofo imi eni omo ye omo adwen say mama na ya abrewenti. Omo de plagia bedada no na omo de abeje na me no sase. Chance asase bi ayeto na apa o de apoto plagia. Me menti ni peni nsem da say ye de plagia ji asase. Endi no so de ade ni titi ende ya brewa na semunti no. Akwa to say edan a ya hai. So wonya de plagia na be hye ma me nsem ma plagia na be ya ma me ne dia ne di Sisi ano akwa ya abotira semunti so omoton na asase na omo atua ne plagia na man enenya sanso so a omo nso tumi pe obi mo ba beto no so omo atua man ti ohema muni nyame nya adwuma ndamase ye da se ne wadwe nkyere. Hello ohema bi ma hawo Joso ya ma ni kadafro sankore apanzi kande na kwene nyame ne so mfa na sika ma no parga ndie enka mi aka mi je parga ya no sa tene kura mi sa mpe bi o ro ko le sika ma no mun nya mi nya juma. Okay, yes, yeah, that's hello. Parga ndie Mr. Nkwenim, hello. Hello. Dofu din baby of Refi. Good afternoon, me the Mavis make a Safika so. Mavis yanko. Miss Sira papa mi si sam no din. So that's so am obi de ni po bonesem. Eye ni po bonesem am wo he na brand na ahya abrewa na. Nti on fa 800 million e ma no. Hey, yeah, that's no wadwe chere yanko. Hello. Hello. Me do wudi baby of Refi. Ya from me Kwame Buanya. Because of Yeji. Oh, Kwame yanko. Mesra wa papa no ene abrante no asem no muntwa ne tia na papa no enkoton asase no ntua pragia no ene ne mmoho no emfama abrante no ne enye tie na also betua pragia no kwa dia ne kwa asem ye sisi ene trimoden ndi omonton mfa abrante ne sika ne mmoho no emfama no na asumdwe mra tamase. Hello. Hello, ma. No, Pacho di baby of Refi. Ma Mr. Fontonio. Frempo Kasafi. Ma Mr. Secretary Adanso 47. Nkwe. Ma, we dey adaro ma, me do aso ma msa kwenye. Papa na ye sisire no pezu we sisire abelema no. Wa na ade se be we ye pepe ni nti obesisi no. Se abelema na tena wa ma me no ho ahwe na bra mo mo to se se kura wansi di kura mo ma me ni bi. No obi ho ma tena ma me ho mehwe no. Na maame na yini yam de ade ama na pese ozisi na se mo kana amaka me kira kwa abema na kwa se onfa da no because the anti america san se wase se obi hu na to na so beti so amande a na kese ebo apa ni aka me fa no nche no kama kire ni yansa pa ma na o mi da ase. Okay, yenso ye da ase ma me fa baby enu ni ensa. Hello. Me do wudi baby of Refi. Me pato mi Frefi Madina Zongo Johnson. Oi ma mi chawo. Oh, Madina fo nyina me chacha mo ate aze. Me pato yo mate. Pato me tinya kama sem ni bia na. Abi na odem. Ma me
papa no obetna ho no nani ate oboa nsem no kani na oboa abrante ya ye juma dia shem abrewe ya o se we sira asase no sama no kosekose papa ni ne yiri no mu de ni fi na pese dia asase ni fi papa ni abrante ni se pa ohima o de mo ka bi ma abrante ni ma ye why madaroma me da say okay me so me da say me family last one hello me no udi baby afrefi ba chefe me sta no se fi kuma say yeah Esther why ra o de nyere yanko papa no kasara papa no kudi na fa on fa sa se na abrante na on fa ne pa gensi ho fama no eno anu na sisi sem no ye no madam okay me da say yamra kumase me fa 4 wo kumase 10 ne enko kumase choboy yanko nye yawo what is segum me be 3 minutes bi nka ho help me basa me hwe dia wo so wa bonten wo dwene ho fa hello me do udi baby afrefi yes kaka de ka so wo so na lo TV ni ni nkomo yeah Lilo me ayo men kasa udi baby afrefi me kasa frefi akrao tapema tio mpaso abrante na abrante na papa no di asem no kwale me papa on sanya misro kakra emra na brabo esene ba na wabaye djuma kwaye mo besi samre ne bro so adwuma nyina se sakwala no yini odi nani ato sa adwapade ne so enti papa ni mobo na asase no kwa no beton a onche compensation o ma kwala ni bibi kakra tiso odiskana anye padua no kwa no de ko ye bibi a kasa mere aso bebre enti esra papa ni enhye nyame esa ye ne ba on fa ne se ne ba wa ko bre baabi no de asem ya ba betu no ni omo modern se padua no kura she no me kai no be wa tiri papa o beji e bia me di so bebre abetu ebusu ni mu enye nipa ye hu no mu nyina na ye nipa wo well ajade ebe ye ni ye be ma bofo aba beraza zina ye kan wasem no se de aka se ye be hwe nipa no nso a waba se obeto no na fe ya hwe ho nsenka ye no nemom so ni ama adwene nti ko se bofo no beba no dwene ni ama ba ko mi no be hu kwa akiri hwe se betimi consider se de okasa de di kan o fa atola o pen na asem ne ade no do de dwene ho kakra na ye nhwa ade why me kayam fancy obi bisa se bitu ebi na maso bisa e pa che o enra o frɛ me se Christiana Donko bi se wo de o ma fa me ba Christiana Donko me ma me se de ma me kan me ma me no wa bo me nu ni dua Christiana Donko ne hwan wo se wona ye o mo dance fo se ebi na ma mi ken se tie abrewa samono ba ni dia ntini ba ni dia na wo di ni dia ebi obetimi aka we ne ama atim o de tie dia ya ka se akro bi kuma kwala na fibia marisa empanyin kasa bia hyewa no se sunia ma adwene pini wachi na yenhwe bia na obekọ no kwa beka so ke dia mekaye no mo de mo mpe kakra bi mo meka bi kwa na ebeka na tola so yenhwe ye de ti do makopa ba na ye ni ehia enti tobo na ye ma ye ho ankosi ne juada eso na yenhwe ade why da beduafo nyina se nyankopon su san na be pese hwe no ho ma wa ma na mo ensu de eba ba so asa aba ha da bi ebetu o mo fu de nyabetre Prospancho ni wanchi na mukrom kasa be e kan la wane la wane la sun ajuada ye uko no komia mpa ebo mose mawe mate asamba ye huru abejo memwa esa ntinya botere why awusia for me sansomo akwabasa ojebe na aka me ho ne kokoshe video no eba ye papa yi asema wo kan nti ase wo mu e wo baabi
metina se oka se pragya no sika no de kokoto pragya no e wo fom na asase ne so se o muka so mo ton a nyom beje no eno no wo soro sen pragya ne de nti o kirem a e yensisie na boy ne pese o ye de osisi maame no nanso eye maame ya asase ye ne de ono a na hihye saa ono a na ye saa agreement ne se boy ne onkoto pragya ne fambre no na afa o me de o me fa asase no nti o kirem a eye to no wato no na mu so di sika ne be maame no na maame na akoto ne pragya no na anko ne saa na so onkoto ye de fambre no nti mi de mi hu ne se nkante ase ebom na se wo se wonya o se fa ne sika ma no simple se ne be ya asumdwe be benti o se mo fa asase ne ma ne dia ele mo fa ne sika de ma no na fe onko ne baby eno so akwaye mentime ho ase eno so akwaye problem mo fa asase ne ma na ele mo fa ne sika ma no simple ase ya papa ne mpese obeti ne ma bi ase fa ne sika ma no onko ne baby ana se fa na asase e fa ma no na fe asumdwe embra aha emergency Ghana TV like na fe share na subscribe for me midin edina na akosu adepa da se na mesanso ne wadi ahyemu e wa ha bio makrawa na madawase